Badu. Pachawana ka say. Badu ni ana. Pachawana ka say. Obi frewa no wagye so an da bi. Me bu so asem agina wo sem pachawana ka say. Badu ni ana na nya wa. Ayo no. Sa na agi asem so. Ohun ebia ma frew. Kwaku nie. Ai, na so obisam se me ye hwan. Na watie dia me woka. Na pachawana ka say. Sa na ye kire okasa. Ha? Ede so no. Na Badu. Mejiu. Nanti da bena be jansa no mu. Wannom sa tunyai. Ana na tisa. Wawi. Me wie ye. Kosoe. Me koso na me guso kan. Ana me guso kan. Unyan sanom. Ana de sesi wani so sa ba no makosi da ben. Oba ye ko kan ugina se Roma for de ye no sa. Roma hifa no ye churo ye se Roma for mo no sa. Abadu. Unim sensa sign ye ma. Yeso timi kra apio kura frigana. Aden na Badu tisa. Aden. Afi ma wie. Pachawana ka say. Mo na kase sen ye friend kwaku. Me messenger na me beka to say jansanum na pensano do. Ti biye no bi wawi o. Me wie ye. Me kuso katira obegyan na unyai. Pachawana sia na ka mesma ka me. Me wie afi ka dia na me hwe. Pacha koku ka se free. Kwaku me kase free hin sen. Baby me kase free ya fa ho. E fa ho. Dia me kan say jansanum tai. Na muaw. Mejai vai mati. Kasa already Yesu. Boa me. Ensanum na muaw me. Enti firi na ko yamadum. Na me twi me ho firi ho. Na utiri ensasem. O na uchi. Already na chi. Obi onu nsan ko heaven. What dey make no? Mati. Already Yesu. Yamadum fansa to ba koto ano. Na me mopa ma wo. Already Yesu. Mitiu. Yamadum. Ha krachi. Jesu no me hwawo. Oso maka Jesu awia na. Ye kobiem. Ko si sense ne betu. Mi tu nsa ne wo mu ni nyina fi mu. Kase already Yesu. Yamadum. Na me nya nsanom. Ase de oba me nyira. Metimi akoso ahima mu ni bi. Ade na wanom sanom anom sanom no ade na anya wom. Abadu, ade na anya wonsanom. Ade nti na wonom sa. Pacho mejai. Ade nti na wonom jade waja ba mpese me hu the course. Na me to ase. Because ukọ na ukọ doctor ono chiro wan chiro yade obede to ase. Ade nti na wonom sa no. Na erro na mameno. Ade nti na yaro ade na account ya na raho. Mi ba haran se ne ma ntimi ko yi ntino ba sa na ho adwendwe na do ba bia na chese anu kakra eni ma ntimi ko yi tusu ntunye sika de bo unye sika mfa sika na de bo no na ka bo anu ka ni ma na nko yi nya me ja ntino mi bompa ese be ye hosa da bi mi busa o sika me hwe sika wa sen won sa ho na bo anu sa bre kan si dan Ghana wo ba ha me years ni nya 5 years ena wanom sa anana no Ghana me o Ghana na me no na ba ha na abenom ya bruche pressure me boa ti se waja me boa etu num bia me boa pacha nka utimi nuan onnom to aso 3 months pe ka bibi boni besi but waja na ye pawati manche is how many years 48 onyi kama nyame ajo wati ngasi okay chene bye bye wati pacha no me hu akira kwa mesa babiem me yosomafo bye bye Wutie BRETUOBA